Yɛabɛhyia wɔ Attention TV so. Yɛnim sɛ afe 2024 yi deɛ, yɛnka yɛnim sɛ asomdwe paa deɛ, anka yɛne asomdwe na ɛkɔ. Nanso Ghana kurom ha, ɛyɛ nsɛmmɔne ne atuturu asɛm no, yɛn mu bia yɛ sɛ ɛmfiri yɛadwene mu da. Nsɛmmɔne na ɛna yɛbɛdi. Yɛkɔ Gomoa Amoda a ɛyɛ Central Region a, awerɛhosɛm asi wɔ hɔ a ano enyan wɔn sɛ yɛkɔ ahemfie a, ɛyɛ ɔhene a osi adwa so no, ɔwɔ nkurɔfoɔ a yɛfrɛ wode ba aborɔfo kasa yɛfrɛ mo elders a ɔwɔ ne ho a ɔmo no fo, anaasɛ obi nya asɛm a yɛsiesie asɛm no, na kyerɛ sɛ yɛwɔ kontihene, nkonnwahene, kyerɛ sɛ wɔn nyinaa gu ɛyɛ ahemfie hɔ a wɔn nyinaa soso ɔhene mu edi ahenni no bi ɛwɔ hɔ. Na ɛyɛ Gomoa Amoa awerɛhosɛm a esi wɔ ne sɛ ɛyɛ mpanimfoɔ a egu ɔhene no nya saa adwemmɔne edo so po mu sɛ bam, ɔmo afa ɛyɛ adwemmɔne afa ɔhene no sɛ ɛyɛ ɔhene a ɔte kuro no so no, sɛbi ɔmpene ɔmo ma ɔmo ntontɔn ɛyɛ kurom hɔ asase no bi. Nti ɔmo ayɛ biara sɛ ɔmo bɛyi no afiri hɔ. Na nea ɛwɔ mu ne sɛ ɛyɛ ɔhene bi abɛsi akonnwa no so a, ɛnkyɛ na wawu, ɛnkyɛ na wawu, ɛnkyɛ na wawu. Na wei deɛ, wotumi sɛ ɔhene yɛ osisi so deɛ, wafa Kristo abɔ ne bo, ayɛ ne wura, ayɛ ne kra ne n'adwe nkwa. Nti kyerɛ sɛ pɔ bi a ɔmbɛbɔ biara ɛnyɛ yie. Nti ɛmi sɛ ɔmo de kɔ ɛyɛ dwudwu hɔ a, na dwudwu no aka kyerɛ mo sɛ ɛy ɔhene wei a ɔte so deɛ, ne Nyame a ɔsom no, wɔyɛ kɛse paa, wɔyɛ kɛse deɛ. Ɛne ɛkwan yɛde ɔhene bɛfa so yi, ɛwɔ sɛ yɛkɔpɛ ɔhe ɔsɔfoɔ bi a wɔno nso wɔ ne tadua mu yɛ den a ɔma yɛ akwankyerɛ baako pɛ de gu fam a, na kyerɛ sɛ hene yɛyi no afiri hɔ baako pɛ. Wɔn kɔ ɛyɛ ɔsɔfoɔ kotu ɛyɛ 5,000 Ghana cedi sɛ anka yɛnyi ɛyɛ ɔhene mfiri so, sɛnea wɔn bɛtumi atontɔn kurom asase a yɛn ma yɛ yɛ yɛba no, anaasɛ yɛn mma ma ɔba no, wɔn bɛba na kyerɛ sɛ agyapadeɛ yɛdi wɔn aborɔ sɛ basa yɛtɔn. Wei na ɔsɔfoɔ no hu sɛ ɔno nso wɔ kurom hɔ, n'asɔre ɛwɔ kurom hɔ, na sɛ ɛyɛ ahemfie mpanimfoɔ de asɛm wei abɛto n'anim a, daabi, asɛm wei deɛ, ɔntumi ntena so. Ɔbɛyɛ ne Nyame so adwuma, ɛbɔ odwa kɔ ahemfie hɔ sɛ ɛyɛ wɔn mpanimfoɔ a ɛwɔ wo nkyɛn no, dwuma bi sɛ na wɔde abɛto me nan so sɛ mendi ɛnyi wo hene ɛfiri hɔ. Mesrɛ, yɛntie nkrato ɛfiri hɔ mmra sisi a. Adehyɛ no kyerɛ mu a, na ɔmo ka ɛyɛ mpanimfoɔ a na ɔmo hwɛ Gomoa Amanda ɛyɛ ekuro no so, na kyerɛ sɛ nananom sɛ nana tena ase a, ne mpanimfoɔ ne ɔmo tena ase no emu ɛnan. Na ɛkame ayɛ sɛ ɔmo kyerɛ mu a, ɔmo niyɛ bi a ɔmo da n'edi ɛwɔ kuro no so, kuro mu hɔ, nti no ɔmo ahwɛ ɔmo to ase akongua a mene wo kasa yi, ɔmo nka mpanimfoɔ no ho biom. Na deɛ ɔmo ayɛ ɔmo kyerɛ mu sɛ na ɔmo yɛ ne sɛ ɔmo tontɔn nsaase a nananom anim ho hwee. Afei nso no, ɔmo ne nananom wɔ hɔ a, ɛnkyɛ ne nana a ɔmo ɔte kongua so na wɔfiri mu, ɛnkyɛ ne nana a ɔte kongua so na wɔfiri mu. Ɛno yɛ sobo a ɔmo de bɔ ɛyɛ mpanimfoɔ yi. Na abere a ɛrekɔ so saa no, ɛna ɔmo yɛ ne sɛ ɔmo bɛgya ato mu kakra, na afei ɔmo abɔ mmɔden esi ɔhen foforɔ. Afei ɔmo si ɔhen foforɔ, ɛyɛ Nana Osi Apem, ɛyɛ Budu the Third. Ɔno ɔmo si no, ankyɛ ɛna saa mpanimfoɔ yi ɔmo hyɛ ahyɛ sɛ ɔmo ne no ɛtwe nso kakra kakra kakra. Nti nananom kyerɛ mu sɛ ɔmo wɔ hɔ ara na ɛyɛ awoyo sɔfo bi a ɔwɔ Nzema ɛfrɛ ɔmo sɛ, a nana, wo ne wo mpanimfoɔ baako baako nson, wo ka ho a awɔtwe, ɔpanin bi de mo mfoni aba ha sɛ meyi mo mfiri hɔ, na ɛsiane sɛ menim mo nti no, mebɔ mo amanneɛ de ato hɔ. Na yi na ɔsɛ meyi mo mfiri hɔ no, ɔno baa ne sɛ me wɔ sunsum mu, meyɛ sunsum mu adwuma no, obi adi me ho ndase de akyerɛ me sɛ mewɔ tumi paa, nti mɛtumi ayɛ saa adwuma no ampa. Ɔbaayɛ no nso no, ɔno ɔsɔfo no gye no fɛ so ɛma ɔne n'atena ase aka sɛ ɔbɔ mmɔden ayi saa mpanimfoɔ wei firi hɔ a, ɔbɛgye sika nso bɔ ɛyɛ 7,000. Nti wɔadi ka agye sika no mu 5,000. Nti ɛyɛ nan nansa na ɔmo hyɛ ne sɛ ɔmo bɛba ɛyɛ Amoana kuro mu hɔ, ɛyɛ anadwe bɛyɛ sɛ 1 to 2 mu hɔ no, ɔmo bɛyɛ nyankoma ne nyinaa. Nti sɛ ɔmo gya etuo mu bɔ wiem sɛ kee mu a, saa mpanimfoɔ awɔtwe yi nyinaa no, ɔmo bɛka nkyene egu. Nti ɔkaa kyerɛ nananom saa no, nananom nso ɛbɔ mmɔden ɛkɔ tetɛɛ beebi a ɔmo kaa sɛ ɔmo bɛkɔ akɔhyɛ na ɔmo ayɛ nyankoma adeɛ no. Nti na ɔmo tena hɔ saa kɔpem tam a ɛsomyɛ a ɔmo ayɛ biribi awie. Ɔsɔfo no deɛ, sɛ wɔadi kan abɔ nananom ama no, nti onim sɛ ɛyɛ dɛ yɛbɛba abɛkye ɔmo. Nti ɔmo gu so a ɔmo yɛ nyankoma adeɛ naa na Nananom a wɔwɔ ɛyɛ Amoanda ne wɔn abusuafoɔ ne mpanimfoɔ a wɔwɔ kurom hɔ bɔ wura ɛyɛ nananom wɔn a wɔakɔ bɔ wɔn ti pɔ sɛ wɔbɛdi nananom bɔne yi, wɔn firi, wɔkɔeɛ ampa, sɔfo yi na ɛte hɔ yi, Nyankum adeɛ nso na ɛsisi hɔ a wɔhyɛ ase a wɔba abɛdi dwuma no a me ne wo kasa yi, yɛakye wɔn. Na wɔkye wɔn no na wɔde mo wɔn pue abɔnten, ɛndeɛ mmabunu no a wɔwɔ kurom hɔ no deɛ wɔbɔ mmɔden firi wɔn paa yie a me ne wo kasa yi, ɛmu mmienu dwane ma wɔn nsa aka ɛyɛ mmienu. Na mmienu no a wɔn nsa aka wɔn no nso no, sɛnea ɛboro no kɔ wɔn wedeɛ mu no nti no, polisifoɔ hyɛɛ no sɛ wɔmfa ɛyɛ wɔn nkɔ ayaresabea na wɔnsan mfa wɔn mmra. Na bere a wɔde wɔn kɔpue mu wɔ ayaresabea no, Nyame adom, wɔn ho atɔ wɔn kakra. Ɛnnɛ de yi ara, wɔasane adane wɔn de ama polisifoɔ. Na ɛyɛ abusuapanin a ɔwɔ Amoanda, bere a asɛm no kɔbaa no, apolisifoɔ akye no. Apolisifo a kye a wɔakye no ne sɛ, sɛ obi ayɛ bɔne a ɛte saa koraa a, ɛnsɛ sɛ mode mmara hyɛ mo nsam na mobo no. Enti me ne wo kasa yi, nkurɔfoɔ mmienu no a anka wɔbɔɔ wɔn ti mu pɔ sɛ anka wɔrekɔkum ɛyɛ Nana no, polisifoɔ akye wɔn. Abusuapanin a ɔwɔ Amanda, ɔno nso polisifoɔ akye no. Ɛsiane sɛ bere a wɔrekɔkye wɔn no, na Nana no nni hɔ, abusuapanin na ɛdii dɔm no anim kɔɔ fie hɔ a wɔkɔkyee ɛyɛ nkurɔfoɔ mmienu yi. Jacob, enti ɛyi saa Awoyo sɔfo no a na woka no, ɔno na nkurɔfoɔ boo wɔn boo wɔn no fraeɛ no anaa? Anaa wɔn deɛ wɔn gyaa wɔn? Awoyo sɔfo no deɛ, ɔno no sɛ wadi kan abɔ nananom amaneɛ sɛ obi de wɔn mfoni aba sɛ ɔmmɛku wɔn nti no, ɔno no deɛ wɔn anyɛ no hwee. Nti sisi ano ɔno na ɔyɛ ɔdanseni. Ɔno na ɔyɛ danseni. Na mmom wɔn a wɔbɛhyɛ wɔn kɔ bɔ no paa sɛ ɔmmra mmɛku wɔn no, wɔn mu mmienu dwaneeɛ. Ɛma me ne wo kasa yi, yɛahye emu mmienu. Akua Ntwiwa na mbɛsom ɛnɛ wie makra.